chiri ene abenche enwumre Leicester Company Limited wonum na ye ya toothpaste and toothbrush no wo mu kutayemu ene ye somwo Joss Bread and Pastries wo mu de dokuna entutu efiri mu hyehyehe Joss Hot Kinky aka ye ho time da kase no so ene ntimidimafo Herbal Center Dr. Tam da so da no wo kan ye ho na ko Facebook YouTube ene baabia St. Augustine Adarumenti emfoni ne yofa RSYD Noviji Studio Malama Basi Kokoko Street ho wo kan ye ho ena ye somwo se eyenkwan a anka ne de no biribi wom eye onga ma mensa no boafo wo boa kase enwumre ama ayode na aduru aboboa no na ebete wo se ase na watimi atie ne yedi a na wa ahoden eni ha bie ne so breko a time heba mixture ebise opuno so honam ya onyina na aduru no wo de echichine ka ho de a ene etese de wa kumowo na watwa ne ti enwumre triple man ejapi Apam Dadaa mena yabo mabumbereti a me bo ensem no nyina ho ede amawo na adama abusua koko akuyafo wo maboboa no ene yebebo ede ewura enche bia ena wonom abobode ababa betudwa chese sade nkakane na koko to etie obese syndicated loan wo mutimi kwaje besia no wo mo de ababa to koko no Ghana aban yebie na wo mo san sufre amanone wonom nso osika bo seprekese se wo meso asene koko bodo bono hompim bia se obetimi atitine bowirem na watimi atokoko ama akuyafo nso ho ahenhan wo mo nanso ekoduru baabi no sade na eho adwuma ayonti dodo na ebi wo ho na ne koko no kura wo mo atwagu na wo mo de tugadam se adan ase koko no ne ebo nim se kane no na wo mo nso ebebrebre wantwa wo mo de angu no a wo mo tetete so nkakra no nso a wo beti awie e de beko shere wo no aso akwa kodu krachi ato wo kari ni kama wewi a wo sisika mai enti wo de ekọ wo chena na de chen sika ba mefrɛ wo akwa ya tete ho de bia no wo mo kosa one longo lai ekodi santen so a na ewia ne yakase liquid ni ho bank sika asan wo mo asan akofie no na ne na kuafo no se wankasa ati ho a yeyiwa yibone nti wo mo ka kire Ghana aban wo mate se de aban wote no eyo ye kire esansa achechefo no uyobi na adokotafo awi ase sia na ho awoso na wakofa eho sika aba na we ho no yewra Augustine aka koko akuyafo no nyina de from se Ghana National Cocoa Farmers Association wo mo ene etwa ne tia efre wo mo na kofafo no na kofafo yi se aban se wontimi nto koko no a wonka makuyafo no ho sane wo mo abeye ne nkakra na wo mo akwakohu wo nkrofo bi obeduma so wo mo asene sane wo mo ne omanfoforo nso ene bedi kasasia ma waba beso mu a na wo no mahu ente saa pa de a koko no wo mo a wo mu ntimi nwe ena wo mu ntimi nyan ema emmoa mmonse no na menkwa ahoma no so ne ene chochorofo a woda na kofa ekoya no Ghana National Cocoa Farmers Association no eni nkomo yero Augustine aka wo hwede ekoso ya yamawo afuom no mira anwumre wote nka maadwe sompa hot bite kase eso ni yo minia mejewoso madam asenso ene adwuma pa moye ediason Ghana man nyina na ma ebi nso aso yekoko akuafo so ebe mo na mo de mo kan ye kan nipa ho na mo amunim se koko akuafo de yakoyete se ye dabusuya sika ni oni sika na wodabusuya mu a ye ko se ye bobadwa ye mpa won kan ho saa na Ghana ayeyen ba mo de eya ye bomo punu mu a mo bie ye no na jemoso anyimre me da mo atiefo nyina so asemiti obi a nso wo mo nyina so adwomoso amu na sade kane ni yenim no anka ye bedi bronyan sika no da asebo a ye behu sika mu no bi ne koko sika ba na so ase afi bronya ne ye hunu ne saa na bronya we no nso kra no sade nka koko fo against koko 3 yetime ebebedi bronya wo koko ase no afi ye ntime ye ne saa na so ni nyina nkonkosi no ya tesa mo nso mo bosundwetire de nti a mo kasa kira ban se wontime nto koko na wonka ma mu hu no de na ekoso secretary boyemu yo minu ya misanda wasidi ya sem titia ne tenten ni na ni se wa wuni mi se koko no
eno adwuma na ye sebe ye de yamfa pen ye de sekan ene kurae nti sisi enam sekan nti no pen fo no ebo anka sekan de anka ye dade nanso pen akwa plastic ni we no ene enkekeke no ebo sekan o mu no emfa na nya hwe na minu ye bibi aban ba ko ebetwa mu no mote say ye keka mu bebri efa kuko akuyafo ye nhyehyeye ne ye niemba bi a enkoyi ene constitution koso bi a omode ahye ho na aban ye kuko a ye dua ye musuafo ne ye wofa ene ya mu na ya to ya sase kwaye na ya do awia titi kuko na ma kuko na aba no constitution fuyi ene aban de pen atotro som krata bi se eyemra ena omodi di yenso na ye na ye adwuma no ye de ye ne hwe ka ewo kuko ne ho omo ano mu take decision even krampo kuko na wadu a wodom ye bibi aban enye wo hwe no okoti a han kra gese ubi so omo ekwan ansa no mo ama wo kwan se o ahaban we ye tu asu enyi te gese se krampan bi wo so kra na ukotwa gese ukobisa aban permission ansa na ubetwa kra atwa nanso ye ba amanmu ye hu se galamse ati akense etutu kokobu koko ne nso a ye report de mo a omo empi oka kire police fo ne omo ben kra omo mfa wo nye hwe kakra nso ye tumi agbon ho ban na ye tie a menu a wuti koko ne na wo de ko LBC fo no na purchasing clerk ho a osusu koko no osisika ne ho okwo ho mai sa bi ebedi bible so mienu go so miensa wokwa na se eye bag be miensa na edu a wa ma omu half kakra sa onso woni sika no ye adwuma ye ya no obekwa ko bisa bosi adidi onsa beka sika no na sika ni nyina hia furu nsem ade a wo decide say bia enne koko we ya mati minde be ya de we minde be ya de we no net kanate oba school fees kwampo no wanya ya wunya bintia because what be sabote na dia kugam wanya sika na watoto hyehyɛ yi nti na tem bia ehia ne yaudie ne kona na eda yen so na sel na ye yakwa ama aman no nti we na ya dwen hu se no eye titie koko ne so aye yi security bia ne ho se ukokwafuo jakotom na ehye a aban nya hwe ma penny o ma ubi se kokwa ne kra wate a wahata a wode bre aban no se twene bi da ho na se okokwati na se woni kokko yina koto nsuom na se nyame ye wadom na wutumi efi nsuo ni mu na wantumi ani kokko na eno ano no wo life apem o sika nka ubenya na wode ahwe wo abusua na o ma na apem aban ma wo tanku enso saa kokko kro na obi hu se eso na wo de crosso Ghana ha soldiers for near police for near two ebedi wachi no machine gun even bomb kra ye de bi beka ho atesi wo ho na so se ekoto kokom anekohye anekoto nsuo mu a india na omoni afura fisa de ne ho india omomma utaku eyawa na ye de yeko nti ya hwe wo man mu ya hu se no aban ne sisi ye dodo aban no de ode ye no ye bonwe kra ye de amememfe ene niema ye nyina ye ewu because ade no wujigu ya sa eye yare ene owu ene kokwakuafo anka ye che because ye na ye di aduane anka ye natural ene ye nche ne ye wu enam sa amememfe ne sa niema wo ya ye egu ye mu ni ntino eno na epese aban we nso te because ya boda ugo na fiti aban bra ko na breso a wontie yen na mra na omode ahye ye ko mu no omonyi mfiri ho afen nso koko na ye to ye ntu ya no so ohwe na se ontumi ento no obeja to LBC fo nso omo no nkom ohwehwe client no mo ma meto koko no aban ye mfa ne nsem no nye ne mfa so na se ayidia me de so hwe na se san hyehyɛ no ontumi a onka kire se akoko akuafo yi me na me kan san kan be hyehyɛ na me de aboa ma ntumi
nti said the bema mo ho akyere mo no enne babi a mo benya mo koko na no bi obeto mo koko mo amonya mo kyese na yate ye ho ase na ye hu dia ye nso ye de beto akwan mu na kwasi a onkoda na onyame nso onyame na wada no ho konogo kaya wa won so ya wa won so a wunya mu no eno ne sa motuo mojo ne de ye stress anka omonye den enyai na omonko straight forward se betumi atwa omonto ni yie maye nyi sika na enso ye ayi praga omoda mu no ye da bi mu eyeyi o ayi tazako dan we yo musisi no yenso ye nya bi eyeyi yenso ye nipa ye adepa ba abra bomro ye pe na mbekwa akoto mi koko na maye me budget na muntu yaka na sika na ba ye sope na masen no efia anade am pesa me de ye no mantumi di anye no eno na ye prompt aban se Oma ni yiwu nye ni yiwu. So on to me to koko na on kameti. She say ya ba ya try krata akoma president, ya try bi akoma koko board, ya try bi akoma finance minister. Sanke pese si omo na enom. Krata bia ne ho a omo president si ayeda association kese te say yen. O si ayeda. Nti wenum nyina na emene yen ya. Ye pese ye di tu jana mo dawroma so mo de mo yi etokene no mo ntie yenya mo de bi o mo betie mo na ye di afa mo so na asem na kodu president ho nam na mi ya onhwe na onye hu bibi o ma ye hu se pension scheme o de ba o ma ye hu se o de protection measure bi e de mai wo koko ne ho ama koko no se jato mu a ye nso yenya bibi kaka na ya mrangu se koko na ye de kwa o mo betumi ache ye no se ye koto twene bi na se to nsuo mu a ono nso no yetumi anya bibi e de wo ho na ya bra bon sei we ne niema e na epese ye de to monim na ekoto president se wanya hu bibi a ye nso ye be hu ye ho ade e befa na se ye tie ho e na Ghana kwa demonstration enyom hwe but ye be make sure say ye be ye that is atua no e de akra ban ye Augustine ye beka se aban fufuro ye ba ye de kama yese koko akuyafo watena se edidi nkomo bi a kwan bi so no ebebo amopa esan se koko ntumu aban yi ba ye watum eno achi nso no hwe wo mo a wo mo koko na ha wa ba ho kora wo mo twagu yi no eno nso asase ne so bi bai na wuyi we nyina to nchen ade wo so mu bra wa bodwe waye wo se wa ama na wugya mu a kwan bi so no ebebo ani Minia eye no krese otan kwadu na wa yini mrika o kan kire yen say FOB price or the bema yen or bema 70% and not the 100% waye ena ye friend is saying to say the kukwa ye twagu a obeso asene a waye measure ne ena na ye ka say nyema bi wo ha ye na ye wo fraud no ye say wo te brofo a on tin ensene de wo na adwuma mu no correct Cecilia so obinim secretary adwuma e wo sompa ho a onsene wo fraud no but manager bi na wabie company no na so wo a wo ka no ontumi metena ho nye dia wo ye no eno nti na wo ho nti so ofe bibi wo news mu a do no na ye manager be so obisa wo ana meboa no correct yana ye wo fraud no se wo ye nhihye bi a esese wo ye den wo ne ye fa adwen na ye nso ye hu dia e ha yen na wo di aka ho na wo hu nhihye ni yen eyiye na koko na wo se mabodwe pagu koko na makote se mbeton na me nso manye sika dia ye nhihye na wo nso no wo fa sika no emma ye to ye ntua na mbeya na pimpo no excuse me kaka mete no minye sika na sika ni na ese mintumi mbobra bia na tembia mitimi na mu na mebisa bote asa akono na adwuma no me koya na me bai inde mi jai ne preko na se me kotna ho na me kyerkom na mu kura mpaso so se obeye adwuma yehunu no kotna inte work no ya sene se dia wanye bi kura inde obi anim se wanye hwe ba se mbeye na mantumi ankomanim na mantumi anya de asise minya no eno de na nka manye bi anka so nti ewenum ne niema bi a ye pese ote ye obai sa ye friend say 70% no so de mayen de ya som eno kwa fo hwe sesi ababi akoko ne akokra bi kwa fa esan kote so kakra but na say watumi am maintaining ne sa
na me ton na me nya sika mpaso e wo saa de nim de wo he na se me nsa beka sika no so na makwakọ bi so obi bi sia na se mawu so e oh nti we nom ne niam a ye pese aban e na enye ono nko a pension scheme any some protection measure bi a se da yafuo ho na se o how bi koto yafuo ho a ye so ye hu se o man ne dwen ye ho eno ne niam a ye den ye hwehwe na eya na mo se aban e boa ye ni kokotwa ni we nom aban bottom scan no dey ye ana omo common fan no omo je no hwe ye ba agriculture wo mienu omo dodu anuane ne atosode ne ne ma bi no eye ye twa budget mo what is kokwaku yafo omo twa budget bi ama ye da ye koko na ye ton no ngofo no omo ba beton no e no oye na omo de ne ma bi di ama se mo fa nkoma akuyafo na omo ye koko no na omo tumi anya ni bebre na enso ye nya bi ato eno kwampo na eba ni nyina na omo de ma ye yana eba bedu ye nchen nti aban no epa ne san hyehyɛ ne ho no enye mmoa bia no de boa ye ba adwuma ne ho ye se adwene no ye de hu nsuo ni bi na ede no nti saa adwene na ekoyi no no ehu nsuo e na ye den ye de no ya ba dia wa ya ma na ye ni se no 70% no mo kan wo mra ni mu no o de ye adwuma eno ani ade a mra eda ho o de ye adwuma ba eno no mpo no mra ni ye di ya ke ese so hia yakuyafo na ye nyina ye tenase na ye hu ekwanya ye di kokọ adwuma ba se si ano esim se me no according to me amu media me hu ni se gold no na omunya sika wo nti se si akoko no mo fa anya hwe eno na ye pese na enya samu kokọ no na omani wo secretary to bo ansa me ntwawa no esanse enkomo yi etwetwe aso saa bra ma no gusui no yewura Sam Jerome eba koko board ho a won ne amansan di nkuta ho enkomo yi wo wa ahoma no so ma ye menu ne ye musa no se de ye mu kan no aduru wo monim na wo mo nso so musan yewura Jerome wote yanka Sompa hot bite so ni o ma jo na koko board ma bobo ano boko de de ho ase ya hanso ye na anwumre hot bite so de etwetwe aso a yete ho bobo ho ye kokọ akuyafo a wo mo ahya ase bosujetre se wo mo yi edie kama ye sa ate akam se si kokọ no neto na akoye bibie ho wo mo timi so akọhye de ekokari na nso be wie krache siskani ho wo mo nko na ekire ya bie school asetena mo nso wo mo se niema abafam kakra na nso ebi ne wo botomu a ya na ne wi na ye bibie ho de na efiri sura bete bayire ho mo nti asa hawi akuyafo no namu mo na mo board ho ina ma nda wasina benchia achifa itie ani omo mo hwe ne anyumi aminchia eye kwani so okasa ye senka me hu ni dia Augustine raka oh okay yeah aka maminchia na minchia eye akuyafo nyina oni no kwasa ne se ne mpeda se yene akuyafo ebe ti said dia more argue and say anoba buy okay because the mandate of Kuku board then say obeshe say eye Kuku kiaye no e be fa me to pafra no Kuku kiaye ni no say den ediye and on the basis of that there is no reason whatsoever say ke benya Kuku board ejuma yini eni kiaye eye den Banta. It seems like arguing. Okay. Because one, Cocoa Board largely because Cocoa Board is there to regulate what? Cocoa Board is a regulator because of a cocoa clear then no correct. So if the cocoa clear anywhere, wouldn't be any need for any regulator. So on the basis of that, there will be a clear form in a certain higher extent. However, akoye nipa ho adwuma akoye amansa ho adwuma everything no eya na intrechire ni bi ho a e wo se eye den eba because people so obi ni mo bi e den obi kire sounds na ye nyina mfanta enye den etwen mani no correct enunti na asem bi ho a e wo se etumi e den echire mu kakra
pay who said the other it's here. A clear force of Mupaso with the ye, a cocoa board for Asudi. Number 2, a clear force and then almost the Muku, a compana, almost Sika in her, a yen I a because if you can't anywhere, that means about affecting cocoa and ye and sitting. Isn't that the case? Sir. But near a woman and they say, Adepa Qua, a consimple, Yajin Manso, yes, no money, and I said, this I cost me. Ne, Kiani of what Ghana you cook living say. A boy took cocoa Ghana, it is the highest on the African continent in terms of cocoa. There's nobody out of the working in. Cote d'Ivoire and to Ghana, Nigeria and to Ghana, Togo and to Ghana, and Infa and to Ghana. So what it then means, and then I say, 1, projections in power making in terms of any cocoa purchase within this particular crop year. There's a possibility to say a bit in Abrosa because on Shaya, Uchia and Wapapentino, smuggling a fire and at the future. Number 2, smuggling for anti corner. There is also the possibility, say, also I want a mindful for Swa, a yama, who comfort the Puntuna, and Coco Coma, almost making Yata. Okay. And to some star the brain for her, which means that you bring the excess supply of cocoa in our system. A baby, huh? What I say? No, correct. And also a way whereby a sad you reach the Okay. I am saying this not as a justification to say, you say me a name. And yet, Sika, of my name, ever to Kuku. But may come we, I mean, actually, to say, a near ma, it may be a day. It will be a big banner. Now, under this new leadership of Cocoa Board, again, apart from price in Impuno, a more year at the Muslim, and a Brabumide. This year, under this new leadership of Cocoa Board, any Abairino, or more implementing free scholarship, at the Amako Cook in the banner or potential. So, which means, oh, Moka, that means a car. I can never done a sword area, and that's it. The Dadaa sitting yes, he called the Batuvo Sumpuno, a primo, and you need Pama sitting by a day. No cafe. What not up discussed said in terms of health, community health, a quite bad community health a bit to make that brand. Meaning, I saw Sa Ura Mahama. The buses be the cars be now or the buy and a friend who you don't me. We said there has been a suggestion even from the board. Say, if possible, let's see how best we can review all this also machines and operationalize it with the various cocoa districts. Say that they are announcement we are providing first aid. I can look at the work of women and some yes, the expansion of a cocoa clinic. Yes, say a debate hospitals. There are some question say a debate under cocoa growing regions. To also bring a health care to the doorstep of a cocoa clinic. So when so a discussion. Board Melody. Also, the brain there. And then you now know 2 weeks cook limits of wedding. Obey. You only said our Ghana now income tax law. Say cook any in Chiato. And when you seek out on that, cocoa. On Chiato. Oh, okay. It is established law. So, beside me, a year cocoa, and he said, I buy and sell it to when you cook Chicana widely. What cocaine? No, I don't know. But what I say? Okay. The only tax you pay, a year indirect taxes here, so there is no direct tax on it. I can pour and say, creating the income of Misikana.
I was saying to me, born no to me the other day. And yet the idea open for your day. Okay. And what we have done, and then they say, I see fertilizer, agrochemicals, and the banana. Or not free. And you know, all you need to couple from your income coming from cocoa to go and buy fertilizer and not agrochemicals. It's another super bomb winning some savings. And one brand one was sitting in my and John knows small. I just training machines couple free. Yeah, they more on them. Yeah, they more on free. So all these are measures, policies are what in place. Yeah, they should see Sunday. What to contribute to my Ghana, not branding. Not Ghana, what way. And then the idea of what's here. We want to chrono. Yeah, no. Such as it. Now, you're right, Jerome. What's my other form? I'm not going for poverty. Under no circumstance and vision, and the Obama buying, and the leadership of Cocoa Board and the Ora and Gabi, at Marco Cook and inside them. As if Shamino Cafe, Yanga Boy, and I know what they were, and Africa, and then you go into poor air complaining, Sagan of boy again. Okay, and you know, and Captain Cocoa Bosso. Why do you think the government has taken that position? Because pianino we are doing. And any other man can be boost house say any man of the amatoto, I'm a pianino hontono. Nadia ne free rabbit by the home munti or carry cocoa new year. Nessie canon so I yes in Sumabui. Joka. And the market say, Cocoa Board as a regulator. I said, yes, you're doing. Yena, you should cocoa near better money. But there's some sort of consideration me after another day. Now, that's I can't channel. Yes, you know that on a cocoa baby. Then they see. First, no Cocoa Board, I feel the Muno. For almost about 2 years. Cocoa Board, Echo Jibusian syndication, and a syndicated loan, another one. No, correct. The first syndicated loan was there. And some people say a young Mosiano, a Musika Abba, because of it here. No, correct. It is a Musa Abba, who only say, woman, she come about for about boom, maybe $1.5 billion. And as I say, what the Bible should the operations of cocoa within a year, a cocoa season. See, and be in a near say a seed money. That your ma a license buying companies. Okay. If you say a young lady to the case, and the amount at every point in time, then she can't walk. I would have better. But enough a never be a previously. Another previous government, Uncle Yentino. And one amount was here on the international market, I want to open. Okay. And you know what is coming. Your mother and say, one, move the car, cocoa, I won't find my. Okay, and now say your parents are cocoa, you know. Your best say, and no back on she say, yeah, young get that girl she can say. Fato. For cocoa the brain. Okay. As you tell me a day brown, yes, also patch. Fire them. Famano. Oh, okay. Now, what the man who go every year? About 80%. Now, why you be now with your brain? Yeah, the 20% I had. I'm oh, okay. Who been a woo cocoa board and Casano? Who now will share anything? A womb. Now, when a year license buying company and also share anything. It is here, do never pass a child answer. Into auto cocoa crabia or yours or me cramp or bump at me to Nampuma 12 years into no cervical flow. Because you remember beer and younger day, 10 years. Wow. So, and you know, sir, or how when you know Abano, or Mama, and you run the other that be young so. Okay. The no can say. There is a crunch meeting between a Cocoa Board around Yabi and the international buyers no more than in order to deal with this situation head on. I said, be careful, you part of crown your day. On that. I want to say,
Edimo akoyo mumu hinted diabuli. No correct. And I pretend as though say Sabicafro. The new one idea in Yashi. The mum a woman can sing in a young Ramahama and run Yapi. Of course, you will never shake or run away from responsibility. But I was said in Crawford, a good bonnet, and I say, I yet a young dear, and you someone you know. Or would you only have to responsibility and accept to say, and you're not you know, I'm quite, you know. And I'm a to be the idea. Agree. More painful at Chemuye, and Sabibunya out there. That's why I think. So we are working tirelessly as Coco Board to ensure, say, I am misuse some woman on your day. View more intimate. We are former and come and 2 years. Madasiamo. Ma Mr. Jerome Mankwansa, you're Augustine Aka. Yeah, Mura. The Encomoya, a free cocoa board or Abubuano Bay. They say they are Makuma Tomuyem. Meaning, I want somebody can say. We am conform you no more year, Juma. As a time me and Nutemia Mudin Sawaso. No correct. Cocoa board in no Bisano, ya several letters, the Abreno Sanka, Pesiano, Nano, Edinkicha. Nay, a bam bano, it's a Sayo Momo Cocoa for. Any answer Kate bet me the account on to me. I catch your queer phone, I'm a boy, I day at Tomium. Okay, I will say, I buy Bakuno Chermono, Yanini Tra for Papa. Eh, but when on earth, a man away here. You can in a price and not honor dear, and not the mean you're watching because Ushe Mukra as a son for Motor Socatra, said you all can. But another American say, be a come down. Now we are near Bianina, some fire Bianin Mrewa. Not a manual Biani the dead debut or the Nanaka Manuel Rani the dead to her. And so I come, they will send their babies to when him the wedding wound. Now, fast one, I will Bianin on and so no him. Say, Martin Coco Nanka, why wouldn't him say Cocoa for? Yet, the Kate Benya, why or budget a few women cook a matin on the way by wim, the way by wim, the way by we are wounded. I will be on the class of face, and I will be Sabotia. Sikano beba beka onsano na ni na yede asa adia esa wode ye no untumi mfa ye na so no moa mo se mo boa yen ama ye ya bra bomu ni ya tetena koyi no e wo he asai mo ye to so bio o kan say your friend say kokwaku afo mo nte ye tax bi ma ye den kokwa na ye ba no aye de ba mo na mo koton mo nko ntan ye den enkyere yen the amope and a model, the model, and say, Yana, more by another, me bomb about some mobile, ya mama, who said more than 70% of the Bemaya and pass moody moboteso. And can wash a class is a bray as a sanka moteso catra by a one mob brunty monteso and not the bomb about. It's a month to maintain a tax you, Emma, as a told you know, a money high. Into tax a crumple, dear, a man and on can because Omono cotton this one paso. That also means, Abamba kwa mube bu nkonta di ehu ye ni to mo boka 33 billion and e dia to ho 33 billion no almost emu 4 billion pe no mo count for 28 billion no e se ho dia en no mo ye wo ye na mo ni ye adwuma no mo nkonta nkyere ye mo nya hwe mo ntumi mpo amanti bi bi mpo ye ntumi ka say the way to we you but happy way ko kwakua fo nyina bia mpa koko bodo aba afi we ya ye to koko ni de in fact bia ye nya say ye de aye say mpo maimu na nka mpo ye bo ato ye yam say mo de buo kakra mai Mr. Aka bi ni won samu a yes say ebi de wonuma na ato bi ebene ye ja wo na mu amwakọ na ye wura Jerome nso ye ja na menakọ aseme etwatwa kura koko bodofo mo de be ma akuafo ama wo makoma ato wonyem na wo matimi anum nsu atwen opene sei me ba ma me fa we answer for answer now me wura Jerome Abam ha ta yi o kan o hwe na nsan yo mo so mo si koko ayi bi wo ho mo akoti ni watermelon tamale koko ho sesi akoko krene ka mo se mo ye no ye si no kuma se e na ba ko sahwe na ba ko nkran sesi a wa ka no ha ebi wo he inti so se mo be ya esesa kwa mo fre ye ene ka we num ina kire ye na esu etumi bon wo dawdo na mo be ye na mo nye mo de mo aka mi hu ye no na ade ne so kwamani no e ma me nkasa wo ho
Misaka oda so afo ma na de na ekoso pu no my baffy me baffy no a friend is saying why wouldn't me kwan mu ni ma kura mo de abato so wow mo Mr. Jerome me na wonim joka before say ben man ne yire be die den echeni trim no correct and in answer na konkomodie be koso abonten no bibi be si odem answer na no correct and it no more like I said dan yesi we clean and yesi we dem no correct so I said and you know even before you engage a careful obedi can a meeting and also Coco board and board of directors no a careful rest then I was so I think you share your part then a careful rest also no I want part so the mobile communicate then other channel on call for minia yeah you food ya na den o me any on me the food ya na me no correct and you know they are just to say it is our responsibility and we will not run away from it to say I was here say kuyaye koko kuyaye no ebe fall into my prayer na efiafo no side there ye ne omo ntwe david bia in cancer twibia eni ho ye mom ya ye kan ni say you will make sure you put in policies and programs that will spare a koko efiafo no from the omugina to the next level and I am very confident about that to say in 9 under the leadership of Ugara and Yabe and His Excellency the President of the Republic, John Dramani Mahama, you will see a different Kuku board, a different Kuku farmers. It's a number that I can assure them. Mo, and you may the Rajan Advance and no brat when you're the man for be a best for free and so on a better chance or no. You ever open in say a woman so a being here. Thank you, Jerome, Meden Croway Mount. Meden Croway Mount say Coco board of war. Sabio yinti ena mo ho nti eya mo ye bibia monto mo sanfa ye na ye nyina na ye nso sabio agene kaka we yitrim na ye nso ye mfanka mo de ho na mutumi ntoto ne ma no ma ne ye den enye yi na se mo ye sa na ye hu se mo yi ataka na mo mfa ye nka hwe eno na ye na ye nso ye ni abre no mo nti asam pesem ka chew no ya tena supam mo anyumre Sompa 106.5 FM Accra ya tena supam oba openi kuno me wura me hwe wa ye beda mo ase anyumre ne mo bre yo me da wa se me na o se ya fa o se mpo wudin ni bi trepu we man eja pia Apam Dadaa ni eja pia that's a Sompa nyame israel o de bedin komo later why matiemu eno eye koko akuafo wo mabobo ano ne yekoye no nti chorochrofo a woda Ghana National Association of Cocoa Farmers yefre wo mo na kofafo no wo mo chorochrofo Augustine aka ene ene ne kodi nkomo yi ewie no de oni amansa di nkuta ho ede makoko bodo adwuma ku no yewra Sam Jerome yekọ ne nchen ema wono nso wabiebie nsem no so ede yakọ school na anwumre yemfa na asene matam heba mister oba part-time ne Dr. Tafri Jedro no entontomawe wo no nko ade malaria ba so enti wo hia bi eno na ye ka ne se 2026 die ba bia wo ko bia go with time wo ko na sa time ka ho afa no ka ho na enema nyina atimi akoye dia ma wo RSYD Novigi Studio waka yan ho anwumre na ye sommo photo die wo mu netwa etwa ne yi malama ba se Kokoko Street ho Medimafo Herbal Center Dr. Tam da so da no waka yan ho yare be na wo so poku asema yira kọ na enyira ana kọ na yengogo yare no wabu akọ agogo asantimamu anwumre waka yan ho na kase no eye hot bite ayese just hot kenke no hyehye na nso nyade wonu mu wuro enti anwumre uyo obi a woto dokono waton ayika ene josofo nante ewo enkran ha ya do me commercial bank nechi wo mo de nkwan su bonten enenoa wo mo kan yan ho ene de kase no ebrewo yeto aso ne de no nsia bremu de no aka ho na weye koko akuafo wono mu nkomo na abetwa aguo no na koko akuafo no wo mu su a na fa ba ko bi ye wono mu so a enam enwuma aban ne nyintum so na wo mu ye no man Ghana mu pa fo magudie de na mekan illegal miners no eno nti ana ye de National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat ye twa ti afa na 9 months fo ye de wono ba ye na
wɔn mo abɔ adwuma paa wɔn abɔ mɔden akɔ wurawura mu ɛwɔ yi nsuo ankobra ne mfimfini hɔ no ne nkyɛn hɔ pɛɛ wɔn mo kɔɔyɛ amanfoɔ gu hɔ no wɔn mo di gala ɛne ɛbɛhwɛ wurokita epekasi tu na ebi kita shovel ahodoɔ no wɔn mo sagum na ebi nso so headpans ɛna wɔn mo twagum saa na wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn duru hɔ no nipa maako nson ɛna wɔn mo kye wɔn na baabi a wɔn mo nenam yɛ paa no ɛyɛ ayem dwabo yɛ anu wa Memphis Central ɛwɔ atɔyɛ mantamu ɛwɔ mfimfini hɔ ɛna wɔn kɔbɔ wura yɛ na ɛne nneɛma de wɔn mo sisi pi papa ebi ti sɛ pumping machine wɔn mo gye yɛ a wɔn de ne nyinaa no ɛba headquarters ɛwɔ nkran ha ya afei nneɛma ahodoɔ bebree wɔn mo galamsey camp ano ma yɛ nyinaa wɔn mo dismantle ne nyinaa correct afei pumping machine kura wɔn mo kyɛ sɛ na yɛ nkron afei mining tray ɛne pans ahodoɔ bebree na ka ho ɛna baako bi yɛ frɛ ne champs ne nyinaa kɔn adwuma yɛ no ho ɛna mobile phone so deɛ bra ka tia ho nwi wɔn mo nipa nso ne nyinaa no wɔn mo gye wɔn nyinaa deɛ kama ɛna wɔn ne nyinaa no ɛka wɔn ho ɛna wɔn de wɔn baayɛ afei wɔn mo kyerɛ sɛ sɛ adwuma wɔ yɛ ano wɔn mo yɛ no ɛyɛ adeɛ etia man Ghana mmara sɛnea nano mampani baayɛ a wɔte nan mo so na blue water guard foɔ nso na ɛnam ho no wɔn mo yɛ adwuma no kyerɛ sɛ adeɛ a wɔn yɛ nyinaa ɛyɛ destructive na wɔn nim adeɛ baako kora na ɛwɔ mu wɔn mo anya ne day time o anadwo obiara da no ɛna wɔn mo hyɛ hɔ na wɔn mo de kwen ɛna wɔn mo fo ɔman ne sɛ nwa ɛno ɛna nan mo so fo mpanifo eduru mfimfini hɔ no wɔn ko bie wɔn so sɛ ekurum ɛna wɔn mo kyi wɔn nyinaa nso no nyinaa ɛna ntantam so a wɔn mo a transport wɔn mo ɛde wɔn ba nkran ha na wɔn ba bɛkyerɛ mu sɛ nti a wɔn mo di kwati kwan soɔ ɛsɛ wɔn saase anadwo ɛbra polisifoɔ ne mpanifo akyi wɔn na so wɔn mo kyerɛ mu yie na sɛ mmara ne gyaa wɔn deɛ a ɛna wɔn mo deɛ ne wɔn sɛ mmara ne wɔn bu deɛ a na wɔn akyerɛ sɛ nti a wɔn mo firi mu baeɛ na wɔn mo firi mu fi a wɔn de ayɛ sua deɛ Abusua wa galamse ensa samna mu no yekopie mu ewepoye ematamu ekro ba kwa no no de bonso na sen ye bebo mama ne afiri wo se eya nan mo sadwumeko no wan mo akwakere adehye bi a wo mu tu afoma gudi akwambone so wan mo excavators makomako be sensia na sana asam no otemote na empanifo ekire mu se obi a wo mu susu se wono ye informant ema eya nan mo sadwumeko no edi owura hakim wo mu susu wono na kwate wono mo to ami ya da chiri nipa be se du ewie ye agi excavator makomako nsia edeka hunti ampanimfo bi a wonom ewon patam wo yese wo mo aburu owura ne papa ekwa wiase ya ne ka akora windscreen wo mo de AK47 to ibi abu boring screen ni mu asa ni se femfram na eya posifo ana afa ya sojafo bi a wo mo susu se no wo ma hyehye wo mo walem timbutu ane wo no uniform ibi yese bi afa wonom ho de na ni sasemi mu ane edi komo ma me gift ni nsam betwemu ene mu se eko buku refi bi mu na efie no okure no na police fo na soldier fo so ka ho enti efie no mu no na me hwe se de na eko akokoso a na me hu se police baby okitetu no de aboka no ni scream ni nyina abobo enti ni de no koso no e ho na me twane enti no ahonu adwane ye esanse be ma ne de wakwa adwane ye enka gifti buaten wo kirem senko no kura no wanwane aka bia kakakra be fa no bonso wade mu kirem se mentem wase esi wo pa yanumu ane wo church mu eche ye ewapoye emantamu nti wo sere se posi mu rampem ase edu IGP wo mram na wo mehwe na bu aseto enye adwuma ene posifo no wo mo hwa na yegina na Adenta Circuit Court ekwa asetena na omode panin bia wadi mfinhye adonum num 55 years omode ne bai na ne nyina ye National Security Operatives womo ka ocean fraud bi ho asem na womo chese we no court wo chese wadi fraud businessman bi 500,000 Ghana cedis ya ne nyina na se obeton kai e de amano under the pretext of securing an ocean vehicle. Enti ba Yusuf sa akode wono ne National Security Operator ya wo mo bone sa akwabi na wo mo chase Toyota no Land Cruiser bio ana wo ya say we de enya duru ocean ne de a ye bo kuma bi utimi de dia no abra anya ne bo a ye de toy no no esan say duru ho na depreciation aka no ho economics ye adwuma enti bra kwa adubofo Chief Superintendent Patience Mario wobo kwa adu no ena wo chese chasa moako wone complainant no businessman no wo yese wo beto kai no enti we Adenta Pantan Junction ena sa awere ho semisi ewo Westland hwa Wesley Gon enti
kanafe bosome num na saa edwadie ehonkomo no nyina hyase nanso ekwawie no o chezo wono kra no wo national security operator ya wo NDC mu a wo ye adwuma pa saa na saa akode ne kan ene trode wo twa bi gum so de be na eho be yakono ama businessman no agedie na wono akore ye kan no temahabo na no wo mudidi dwuma na agya yes ho na ese kura asa ye wi eya ye konda mu mpodie wo ma wo hyen tema community 18 municipal assembly enti enya duru ho a o de hia ne se obenya kakra bi aba wono abedi animu ama ne nsaka afi ekowie ye na pani eye de oye broni beka why the need for awie no akasa sa akode nso beye the need for na akwakoye sunsumabo eno nanenam a wokobo amane se onya nto anya ntua sabi se wokwakotwa ne dua no wanya ntwa anka ne pieto de ankam enti wo mo sanfa ne sika ma no ase menyinyiriye ekokoduru baabi eduru ya enam so ama mpanimfo nso ba mu na bra wo mo kɔ adenta court no pie mpani hwɛ asɛm no din wo hu sɛ daabi pi wase ɛsɛ wo mo yɛ hwehwɛmu si ase ne sɛ ho nti wɔde ne hama no bɔp no so ano wɔ kyɛ sɛ bosome num a wo mo chi nu wɔn de bosome miensa bronya achi ne de ɛtɔ so nkono wo mo nsamra court bio na asɛm no wo mo ni ensi ase ne wo mo hu baabi a asɛm ne ni tiankasa ɛda no ye court nsam na ukopie mu awa asante mantam a Kenya ase number 2 we no awo ahafompo a enya asante mantam mu Kenya ase ne bia we ye ahafomantam mu de no Kenya ase number 2 eno awa certificate of mensiri no emu adehye ya won patam ho wo mu no esuwen wo mu si new montofo wo no mu blast na wo no ye no ese wo ne ma pa na wo no mu ye sa activity ya ho aboso bete ni bum na wamo papai ene asase ne abotan no womu bubum ni sabe ya hombenya sika akọ de afiri mu na won mo yesa ma emfinfin ho no womu kire se ama ebinim kura so yesi na pani ba ko a ukopie mu wonpotam ho a woni wodi manfo na nim titiri pa na mabunu no era ya sapon nya ne oto nwom na we ya sapon a owa hafo Kenya ase number 2 wono na ka se wo se sa de we ha dwene pa no nti wono mo toto de Asare Aban ena afa wono mo akabie wo me se wo mo ni new montofo nkasa no mo 1 and 1 1 and 2 1 and 3 so one more nyai sa de no dia ene e won beti wanka eye 205 by bypass ye ni mont ko ben krom se ni mont to blasting na e pepa ye dan na ni mont nyintu te ko ba se ni mont fa consultant ema bypass so ye ko fa ye so ye consultant ema ye be test dan test wi de ko si ya ne se ni mont blasting ere e papa ye dan na ni mont so chese ye na tie na resi na ne ye enye no mo si eno ka won na no infect ne kese se by blasting no ene ere e papa ye dan ti 205 no o mo ya report ni mont de om de ko to ho bypass for so ye so ye de ko to ho da ho ai blasting no omugusu omuyere omuye continue nansen ye wa de abetianze ni monto se opese oba ni pit nim yaso so yipie mra kyerese se opese we ye blasting a wo se wo give be 500 meters ansana otimere ai blasting no so omuye fa ye sha omuye etra ye bebre a boroso yanti hukutame yanti jame anna ye wa se ni monto asoma nipa a se omeye mabla bypass omeye adwuma no mewura fiem ne ba bia oda apa bia fiewura bia kire no munye de entwa photo omuwia na wasan ani ese ya ntiase ti ya ka che ni monto ane se agreement ya ni omuko ya 205 no omufo omu de mra ni omtumfo ya so ya de mra ni ani omu nyina antena se ni enko benkurom ni ehun se ni ya no we ya ofaya sapon no na wakasa wie ya pe eno amanfo ni bia ewo ahafo Kenya ase number 2 wo mo si da bi wo mo ntwe mo ofaya sapon ko ankasa wo no so be ka bi wo mo kire sa de na ekoso no eyade a ha o pa na ba bi atomfo ba kwenkwen no na ho hia no otoyo mo back pass heavy eno ma ni monto de ye ha no no kura ni nyame anim da wodwene ho kura wo ntia ase emre bi o start sa di wo ye no okoso eye kakra afere bo wajai enti se na nya kwa de no enti se ka sabi mpeda sanse e dali bia bubu a na ka bebe 12 years 15 years ni o ma biem so na ka se wo hu se wo fire for le so nya for le sa ye nyina nya nkura na ye si esika de si da no ono so ha no wo scan wo pe enti de ya wo kan no ya fo no so wadaroma achepa samra dani papa na omu be ye ebi ma ebi no samra kwa na minyantu ema ha abi hunu si obi kra ba abebusa se back pass for se de mu city blast na kam because wo hwe omu anamo na so se nka omu esusuo ne hwe ba bi ani patie no ansa na nipa akotena wa ye be wom enti ye wo mu ye ba bi a ye tie metimi ye snip ya ka tre ni monto place se ba bi a ye tie nye save my ye o se nka omu yie free ha because blast no mu bona wa ha ma me ubedwa
oh ana oto yo kra kan ye no ade na how on pa wo nyina bypass ne so na oti kum sa bo se bypass ne kra na wo so na esheke mu ayo woro so nyina mu alusu wa hwe ye kana ka kase bi kwafa so a na akofo ye ne dia ba eno nti ya mpanifo nhwe wo mu ne new month fo ne nkasa na wo mu nya sa ade na wo ne ye no abusia fifiri matsamo ehọ ne yade wutu fa so akode ebresia mu otura ne semo jabuma akopie twufu atimo akwakrose ne bedwanim amane afiri twufu atokrom eba ene se wo hen popora wo no wati adwaso nana Thomas Kromega ya wodi kan na se bibi kwaso awane mpotamo ne bonyo so entu aboaboa ne mafua no ene wose wonsom ene nipa ewiase mu soso ade hia nko a empanisa akwa odwane na mo mimika enti ni wo kire mu sei kamia yese eye illegal mining ni bia na access small scale mining ni ebepie mu wo mo nsa aseso a wamu behwa na mpanimfo bi hihye kire ni agye hihye wadum nko abotwam kufu wamu kwa na sabio wamu didi eyeye na ekuro na nkasa mpuntuo ni de edampan na Thomas Kromega ya wodi kan twufu atokrom ahene sei waka kira ni mra hye bedwani afei ni kurosi ni bedwa no krache ya wosi abanan mu awon potam ho atoto sra wadum sese efoma gudia ni wamu tu a wamu nyuni kuro ne ho de edi kan ni nsɛm MPB Bampo. MPB Bampo. Ya toma ni ya wadi se kura. Emerewa me was 54 years. De wa ya ma etresa ye di age. Ye di nyame na sribu afa. Obiye ni hwa otimi aye de an agensam wa ye. Enti de e ka kire no se e di nyame e da na se. Nyame kire no se wa se ayara ye ni age bebre. Ne ni pe nyina de timi ayesa. Ti yankopɔ nhyira. Etino adihye bia wanom ewo twufu atokrom ena no wanom eda wo mo hene aseye yi esanse nana Thomas Kromega ya wodi kan die obi nya bi da ene waye nti wo mo ma wana kwanya naja wo mo so ehye wo makoma mu nsam egu nanim eno achi no ena adihye no etoto sere wanom mra hye bedwani ena afei wanom cross ni bedwa no krache DCE ese enkane a won patam ho eye nyina mahode no eye kapre kafen enti wo mo twani ehwe wonum Dadaa Abena BC na Council of State as the Jumadi amu ye yesere o ma se onbeko so ato aso dosu ni enu yesere o mo se ye light asem onso ye de tu o mo ni se on bo ho modi maye emi de o mo start ya o mo je kan se o mo nkoso no mo ye no mo ye e maye e wa aso o mo wie kwan na ye ka o mo se ye light no anu so amu ka ye no mo hu ya mobo ashasi aya ba no ye mu ye nyina ye bodu kukokwa ye de ni biri na ba ye mo asese fita pia mu dia o mu di fita no so na kokwa ansa ambebio o se yo aba kwa no so sarasi aye di e do be fredi bi sa o mu ye ye light ye school dai Ampadinfui eni adihye wanom ewo twufu atokrom ekasa no akiri no ana oye opani a wono wogina aban anemo ewo twufu atimo kwakuresi ni bedwa no mekire aban krache pani DC no onyenyamfo Isaac Yosen wakachire wanom se wo da wo mani nkum na wo no nsuo ntwa opesa nsa wo na aban NDC amanyoko wo wiata so amene bua no nsuo agusu se wanom bedidi e wo kan nyina hodwuma by say hwehwe bia mefi ene bia mabedu a akwala tie miensa a oni maami oni papa tele yakopon etwitwa achemi man na me ye mpia na nku ahwesem ne se eni da so wo ema embebu na omosiso titi ye mabawa ene ye mwat se wiase no eso na emu e yabotre e twen hohom ene edwumaden kakra me ka che embebu no se omunyambre ababo no esa ababo ne hawa yakopon dia ma omo se ye nsa no dwuma se ye skuko se ya do bibia no usufe okede yakopon yakopon na ado ho twe ne so a onankasa obebo opani okasa ye ayetwufu atimo kwakuresi ni bedwa no aban krache pani ya wo ho onanyafo Isaac Yosen ene ye free twufu atimo kwa ye nwura bankesiem ewom sama mpani his excellency John Dramani Mahama sese wonam Europe amamu ya wo ko nhyiamudie enti ye mempani sese eye wo benfo na opoku agiman na Japan manso afo aba abesra no wo bankesiem no enkomo pi na akoso titru sedebe na ye ne Japan man no dwadie betimi akọ na akoye enenti de wono eya so afo ohwe abrochire ho nsanso foreign affairs minister
edema Japan man no anya no kunumitu waba na wabae no wone maame Jenopoko Agyeman ekohyiae enkomo ne de wo madi bi pa kwan befa so atimi edi kasubom ne yedwadie na fe wo musika nso ode be hye oman yi mu ama enyuma ba na enu achi yesika sam ntotoye nso atimi agina ye na mpuntu aba no eno na wo mo hwe ho nkomo abo afe enwomasua na se ebewe a wo mo no abo be pa ewo aba afusua hunu mu ene emu technology no wo mo ne ye bedi kasubom na adomabo ama ye nso wo mo nhira no ebi ate aka yen ne se ho nti wo mo di nkomo nyina wie ye no yewura okujo tablo kwa ya wono nso ye buro kire so afo a wo man mu ena afi so afo abedi akire a wo hweja die agri business ni mfidi dwuma ho nsem so de wote maame ofosu ejare ne to ano wono enso eka ho na wie na de wakasa de ma mempani abedi akire ma ama prate wone nsantwerofo edi nkomo ena wo kire enhyehye pa so afo a wono no firi amanone ba Japan anya no kunumitu ba ya wone mpanimfo ebebedi na esomfa so a Ghana nso ebenya ti ya moya bomberete na wo mo hyehye pa wo de ba no yenso mu abie sanse Africa Continental Free Trade no na tena ekese aha ene wo mo nso dwadie no won hu wom eno ye dwadie ho nsem afa yenwuram wo enwomasuan komomu satiefo beka ya free na nsane ne ene ye bo wo kase se onumnyamfo ntimfo dwo kra de abeto dwa kire se LGBTQI+ ese ya wasemwa ehon nsensam no ni nyina ba bedru a wo modi bewura mu ewo enwomasuan enkomomu no kura ma enam so ema na nsane ne no Ghana Education Service one mo kasamafo yero dan ye ofenyi hotbite to say ya eno be yi anu so de munyae abandada no wakoye no wono ano hyehye enro anopa no nsi akase mu no ye ne onamnyamfo ntimfo dwo ebo ho nkomo no se na sanka NDC fo abetena konwan so afe anu ma hunu se MPP fo na yes ade wetu ho na afe no ka ma no tum no ma anye hwe wo ma nka hwe amfa ho na mintimfo dwo makofa sa asemu ya ba enu mba be prato MPP fo so sa ede be nso no enu na nam so a abaya kai kolom asem na ka asem abamuri ononyamfo how na Idrisu wodna no ato asem bi no oche se na eba no sabe empamu agudie ene sa nkomo no a sa do de enu edi fra wo yo na hwan na beka se we de eyama ne mema nkomo ene yedi ni sa no na menyi asem ne nkama no wono wa hye da kire mu kire so mpaka siese. So forward every publication of the Ministry of Education and the GES and to all heads of institutions involved in the educational space must respect this natural definition of sex and natural definition of a man and a woman. Nothing more. Thank you all. Thank you. Asempa we etia. We ayo so afo a ore anwomasuan so e man Ghana mu onimnyamfo Haruna Idrisu wono ana yete ne nka no Abusia yetoa ensam no eso ewo adesua ensam na emu na krata yi edamanim University of Ghana Legon wanom management wamo ana de krata ya bai yenyina yenim se besa na wache baako entamu anie ana eja wanom esuku fisi ene wamo SRC dusu development levy ehon sensem agensre pesa namso ama gita company fokra ede krata ebaya na ononyamfo eye ejinapo nensa ehyasie na wanom so akire University of Ghana wamo so bi baya na wamo vice chancellor so ensa hyasie na we die efri management no ade mahyiapo no na ensem ewo munie wanom ase ensem wa gita company for ede baye efa wamo schools eye fees ya wamo tuatua ne ho no sabio wanom pese wamo echeche eniema mu kakra esanse school no ene afei wamo kabie wom ene gita company for afei aban anamsifo wanom nyina ene kwahia ye a eye amamra wanom edibo eye hyiapo ne ho ban no ni nyina ema ho kwan wamo kiremu sa at 2022 at 1080 eno so ana wanom egina ye na uhwe hyiapo University of Ghana wanom etumi a ekura wanom ana afa sukuu nu ankasa eniama na se won hyehye ya wo hyehye from 2024
ekwa kwasi 2029 wanu chemu se wamu strategic plan ya wamu digu akwemu no eguso na ne nyina mu no is in line with the ekoswe ya efa wamu fisi ehutua ehuntumu ene de kekeka ho na University of Ghana for empanimfo say 2025-2026 academic year no sabio nia akeka ho nyina ni sika ye betua yate so yante so no wamu chemu se Ghana Tertiary Education Commission GTEC empanimfo wamu ni wamu hia ye no afei Ministry of Education openi kwanchefo abedi akire onanyafo Clement Park wamu ni hia bi ya na wanu mu a wamu aka bi wom enso eka ho na wamu so wamu pese wamu sisudua ama Ghana adihye afei wamu amuma agentete our University of Ghana wamu nyina etina sopam se wamu hia ye no 2025-2026 academic year no wanu mu chiremu say dia ya friend facility user fee no sabi impreduasa wamu tumu wamu si no increment for facility user fee wamu si wamu antum wamu kwahia ye no eno no aya baako ebiewu so wanu mu chiremu say SRC wamu dius no ene wamu grasak edius no eno so no wanu mu chiremu senka remain said na etie ebiewu University of Ghana Management mpanimfo essay dia eka hu biewu ya no wamu basrese mpanimfo betie na sopam pa enso aya dia wanom ekohia ye January 8 ya mpanimfo nyina akwa discuss ya wanom agitumu SRC development levy no wamu chemsa no dia wamu ye no adjustment na cheso wamu adjust no kakra ya na wanom ehwe ni mu ase ebe seti 200 Ghana cedis enti na cheso wamu adjust no ebia na enu 200 na dia wamu nyina agitumu adwi ko benkrom eye 200 Ghana cedis ena na wanom ebetua no no ye SRC development levy edema eye University of Ghana ebio telecell data package no eno so wamu gitumu say eno ne de enye se ebia eye hye akora bia betimi afini pem na wakase mayusu anami yusu enti eno na kwanya ho esi akora no anase sukuu ni kura no obetimi decide so obeyusu eno no omkohia ye no saa pepepe ena wanum agitumu na 75th anniversary levy no eno so wamu say enye foforo ya afei ena wamu di abamu otun sadia GTEC krate di ka ba ye no wamu chemu sanka freshers ni a wamu ba 2025-2026 academic year no wamu kwa na ebetua no University of Ghana Management ne se eyade a wanum ehade to ho ewa bra na suapo no edi wamu 75th anniversary 2023 no ana wanum edigu nkrata so eto ho enti no sesei ni de ewoso wamu hu se wanum ebetua ebiew wanum catch parent afei guardians any students ya wanum so ewos yapon ni mu essay sukuu ni de wamo amenebuo anum nsuo ade agusu say won pese bibie mu da ho fine adema omamu ni nyina efa wom fees nsensem ho afei bibia ekwa enkoyie na wom kiremu awakrata yusu se sadia wanum efe no 75th anniversary levy no wamo agegea wamo adetratra wamo facilities nim ewasuaponim na aboa ama emofra afei wamo agentete ewasuaponim so mu no wamo ho ahare wamo si siaponu eye bibia egu akwa mu sede beya wamo ebetumi ate so se emofra no apply ana obi a apply siaponu so obefa forms na wabagentete ewasuaponim mu a registration form no wamo ate so wamo se kanene na ye 70% ba wamo te so ebedu 50% na chese wamo te so by 20% eno no egusu a eye adwuma na emu no ana wamo sanso kiremu se wamo asabio wamo timinya hyiapon mu kwan a ewose wamo atwia wanum fees no wamo betimi atwia approval fee eno ne commitment fee by 50% ewa wamo sika ewose wamo twa mu no na krekre mu no wamo kiremu se wamo egusu a wamo de bibia egu akwa mu na school ni de wamo eka susu dua sei
eniema na sin hihye ya stakeholders afei GTech mpanimfo afei aban no ade begugu akwamu no wo mu ebeso mu twitwe na wo mu de adidwuma amasuapo ne so atimi afantam pefra wamu asabio wamu ekabie wom suku ni suapon no wamu panimfo nyina ese de afa wamu levis afa wamu dues no ene wamu charges no ho no eye emra ese ewose bibia betumi awiemu peye no kra no etimi kofamu ewo mrahye bedwam ema empanimfo a wanom wo board ahodo aso no wamu sa etumi hyase enti suku ni de wamu so wamu ka kire obia sei wamu bie wamu apono ato ese bibia mu beda ho fan afa GTech mpanimfo aban adwumaku a eno ehwe nwomahia ho samso ahye ya wano so hwe nwomahia ho samso se dia efa wo mu dues ni wo mu levis ni ho nyina no so wo so obasa me atena se a wo mu bie wo mu apono mu eto ho na so entumi ensi sanso dia wo mu dia bai eno na empanifo adehye ensom na emu ahyiapon no emasuapon ne so entimi enko nanim efa dumo enko adumo management ya wanom eda University of Ghana wo mu sa ele secretary yase eno na wo mama na kan speeches ano eno they go explain ya taya eno ho asam no na so ni nyina mu no eye sompa aya ode ya afa na ase ni bi ma onga ma mensa no boafo wokutaye mu na ye bede ama wo e ma akokɔ nkwan ye de papa na medoko Asante Apam Central Municipality ho municipal assembly na keka no ho pa ama pani a won etua wo ma no sa bankrache pani honorable Reverend Ebenezer Eko Edu wane yense nturo ni Ebenezer wusu ansa nante ma enkomo ekoso nyina no wotwe bi bai enkokɔ nketenkete no eho de wo ma pa hontoma ama nkokɔ be se empemu du nkokɔ ma wo ma che na yewura Edu e kire sei e de kire yense ntworofo na we no eye layers muntie no yo enye broilers nkokɔ etu no untumi ko janu ngwabontin wujamu ngwabontin a kosi a otu no onto ena layers we no musu ni ahoden ni efi se broilers anasa so na beba ono to bi dadua so kra enda uja no o mfikyire a nti e ne se mo amabobuo no na nke ye fa ye den ema mo na program na engu because nkoko no wu egu oji a week 30 no obedi one bag here 4 ono to 420 nti every week obeti aduane 420. Honorable Reverend Ebenezer Eko Edu wona ye abankrache pani ewo Asante Apam Central na ewie no na Municipal Director of Agriculture Maame Mata Ashami Ama wono so di bitoso Jumadie ye part of Feed Ghana program no so kwa ye be fa so a ye be ye nkukɔ nketenkete ewo ye feedie mu we nye ne omo ye ne kese no the motive na ban ni di ba ye say mo benya kosua ma mo abusuafo wo beton bi wo benya sika na wo wie nso a wo benya nam na aboa nutrition ewo fie no mo enti yesre mo ade na Ghana ni aya wo say bibia ye free no ye nhwe ne yie ni amesre mo no obi mo kra ni buo wo ni buo yesre wangi akokɔ no because ni buo din eno Maame Mata Asamia wono na ye agriculture pani wo ma enye eso mfaso no nso ene Ebenezer Osu ansa echei so asema amekacha ban ni se ye dana se nyame nhanu de yakọ ajepa wa ye maye se yesu ye nya ahuto wo brabom no na de o sabe ye no enturu wo yin so abai mo a ode aboa fa enkoko ketenkete no de di kai da ansi ane ye ma pani yase se wo che bodo ye de emi ato so no wa ma ebodo abam ye mo nyame kan se na wa che bo na odi so de so ye baka se enkoko ketenkete odi ama ye baka ni eno ye wo mu nso a enya nkokɔ nketenkete so mfaso e wa Asante Apam Central bra assembly no ekokɔ che ne yeti won kan eno na mrewa na kana agriculture no o de ba ya de enimu a agriculture na agriculture no mu no wonu mu adua banche wonu mu so ka ho pa na okopie mu otima ntamu a na kin akinkin ni nyina toto amane ye won kra ha se emfinfin ho e otima ntamu ho no wonu mu a edo banchefuo e won finfin ho no wa mo chese se die niema nkoyie kura emfa ma won ne se wo me sese niema mo ya basa ama sese banche na kasa mukura no wo mutu no wo de ko adwa so a manfo kura hye dan hwe manim no mato aso ma ja fufuo ne di ase bi ne mukura mpo gale
ya manfo se na manfo se oga letu yi then ye nkebetu kama pa no manfo mpega ele mpodie eno na mso ma se o madwuma no ayabasa wo mototo de Asare Aban kakra bi aban betimi ayemo bia no wonye nya sa de a banchifuo ni nyina begu Adwoa Sekura because banchino na ya ni daso na ye di boa eman no ba last year no the winner kilo no na ye di ko last year na ko 400 cedi but this year no kilo no ehun ko yi pra nti abase last year no the winner company ko no this year no mukofo Nigeria no different countries no mo di banchino di ba kilos ni di ba ama ye o region pra the way ya brand no banchino ya twabi ye last by 3 months December no di ban na no ya banchino pra akaya ato banjina do be 3 months from monto we aya pani ya friends Matthew Lignon ya wono wodo banchifuo kese pa e wo ya bram mfimfin ho ya no ben dambai wono no na na kin bo nkomo a wode asem we tu nanimu Abusia shano sese wasugusu a wutie hot bites kase e Sompa 106.5 FM ya twonsam no so ewa enyinama hoden enkomotwetwem na ene na Sompa FM ya management mpanimfo ebo anan ekopie mu Sompa 106.5 FM ya management wanu bo anan ekopie mu ewo eye Achimota District Office Edema Electricity Company of Ghana na ya management mpanimfo wanam ekoye eye ya maame akosia agwo Abwaje wano ni general manager ya wada Sompa 106.5 FM ano Mame Claribel K Arthur wa ya administrator wa Sompa 106.5 FM Accra Owura Nicholas Kwan aya marketing manager Sompa 106.5 FM Accra Owura Jeremiah Simpson oya researcher wa Sompa 106.5 FM Accra wanum ekoya no mo engineer Joseph Mesa Sowa etwetwe nkomo ewo ECG enyamahodi ni yusuo sadie ewo hawa wo ane safan wa mutimi nka hye enkyere yen no wa madum na bi wa 3 hours 4 hours obehu ane se nkada ni boda ni pre obehu ansa gbom na so enumu ena engineer Joseph Mesa Sowa ekyeremu ekyere yempanimfo sei sabi mpraduasa wo bi ho no wa baji meter na wamu etu wanum ka hwi akwa fix meter na dia manu no obawiase na wama manfo tap ne by heart na ECG fo no kra no wamu nim so obi atape bi afenso enkania ya na eho akwa achewache no efa bebre na so gina ya na ayusu no ya misuse no rough too much wobi okra adwuma be wanso agent TV so no okọ sabi wa bakra na obetua na akwada ne buache bidin said engineer Joseph Mesa Sowa eche ni semuni. You have to arrest someone. Goes to the station at night or any time of the day that it was convenient for you. Just put the section of the area of, then the same person will be changing faces for people at the field. So just yesterday we had to arrest them and send them to the police station. So these are some of the issues that we. Another challenge is you have a lot of frost in the system. Frosters. Yeah, who engage people. I think Ebra engineer Joseph Mesa Esowa Edena no di sam atu yempanimfo anim wiye no customer management officer Madam Philomena Pomaka wano so eka kakra eto aso Openi okesa ye customer management officer Madam Philomena Pomaka wono ene yempanifo ene twetwe nkomwe amani boyi ya researcher Owura Jeremiah Simpson wono ene tosome yen eno Jeria na edebai abusua Tam Heba Mr. Eken ho Leicester Company Limited wono nso kutaye mu bi ena yede kase no ebre wo de frɛ ne sɛ hot bite no na adama yen na ye hutia wamra yenya ba ye kwa kowie kase no medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi chimisi entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye
sham. Oh yes, enukretrodo. Yas Herba, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and any brush. Abusian chamfa. Sawo pedudu 2 e won kran ha. From Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahuduo, and the brush abejaso abeboy. Sompa TV, Emma Aketiapa. Nokure Emma Aketiapa. Na edensam no kwa wiemu ewo amanone. Tie tu no de ebenya abaso. Na nipa mienu afama hero mkwafiri kwa muwo ewo Thailand. Na atiefo beka ya nra ne na nansa ene yede betu anim se womo construction site bia senka Ghana ha pokwasi interchange ya womo ye ya ukọ anim ukọ nsama mu hokro mpom gusu ye bi efafamu inzayi amasama die ene tibeto ofom ma na wotwe ya mu nipa makoma aduasa mienu omofa mu hwiri wo nkwa mene wo kase ya construction site foforo ya eno ewo na kon Rochasima emfinfin ho sa province ho no ewo North Eastern Thailand ho eno nso so mene wo kase nipa besa aduosia wo mu nyina prepare memu mienu wono ahwiri wo nkwa eno nso construction site sa wo mu gusu wo mu ya adwuma sa wo mo kai tenten no a etimi kwosoro akoka nyame ani no esante ba afom ebebu bridge ne ba akugu fom a nipa aduosia wo mu nyina prepare ama mienu afema hwe wo nkwa we abusia we so na yegina na kase no a yede besom woni a Leicester Company Limited na dawroma wo so asene ma yede bre wo no yede ni nyina asie ni nyina mu no na midimafo aba center edima yen no RSYD Novigi Studios enso gina yachi na wakan ye ho pa no achi no na fei time herbal mixture one also ekan ho na afi onga ya enu free promasido ho wo mu nyina so kan ho bie na yetimi asom wo esase ewankran ha afi bopitin wo man Ghana mu ni wiase amansan nyina ya www.sompaonline.com so ejina mu kase pa anuanom ne ye basa odoman kuma chiame obrempon nana kwaku ampoma meni menu aba Abena Bedu Adepa Kofi enafi triple mai ejapia Apam Dadaa. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kai mu. A hwana do na aircraft. Hey, and this Accra nene pote me demo. And